Abusuafo mamakwaba eba Susan Media Tosu. Enesu ya dafofra Onyankopon ede akyɛn. Ene yebefri Anwiankwanta akopiem ewo Ofoase Kokoben. Ne nyinaa ewo Bekwai Municipal District no ase. Asante mantam yebabua ni akonhoma anwumre. Awe sede ade sa lorry akoniabedie esitie. Sede kwan ne so nantie esitie. Ene sede wano esitie efa. Enu nti monka ye ho. Niambua ni akonhoma. Enhwe sede edura anwumre na ufri Anwiankwanta akopiem Ofoase Kokoben a ekwan ne so dwumadie esi ekoso efa. Me Jamos. Good day, lovely viewers of Susan Media. Today we are traveling from Anwiankwanta to Ofoase Kokoben by night, and we are still on the N8 Yamoransa Kumasi Highway. So join us as we take this journey. Thank you. I like big one.
we are not.